ade a ehu wiase paa ne wodo nti si wura wodo mu a opuma ne ahweyi na omo dia confirm ne bro mu for John Kuma ene chairman ko and then later omo bro mu die hu ene omo die ne mpanyimfo se koroba ene wo kwa wo mba Kane sori ankwada na yebre yaso ase bre ye ho ase na yede ma ye mpanyimfo no eduru ebire bi a enwumre titiriw a bonse yabobo ye kola se ya na yetetete ye nananom anim to da bia na yaso furuma ha eja ye keka soma na eden menke bia ne dem aburo bia ne dem na ye toton na yetie afutusem abakwasem atetesem amamre ene amane anansesem abebuo kasachire kasasua kasasuro enima bebre enti enu se esumra ne toda omutimi kan ne aka asem bi na ehuhu sori akoda kura na usuro me kai kane abrewa me maame eto sa na nsem we kire me akwada na so den na onne maame ekọ afuo mu na wo so agya ne taya we akire na wo kofa enko koku na omode wo no ma no bugbo mu na o ma no omudua aye ko no satem no ye ko afuo mu a na ye ba na misuro papa be ya won ka achi be ya me nkache mi hu se mi di akire na mi hu se mi di animu na ni nyina aboa ye e ma nkwada ye surade ebu ade ene ni nyina ayira arefo mama kwa aba na memfa momra ene ye besua de pa na ya fabi na yede atu esiremu de di ka no enwom kura nke beka se aho ene adi agu ho no mo ti na ore me kola ma bo ne chenchenche amete ase a na ye se enibra ba me ne me nana me betie afutusem won ho na me de bi nso abo me kotodwum na me de atu anamon abra akwa ba biem be Nyansapo kasamfonyini ya enyando ayofo na de ye besua titiwo no egina ahweyi so ahweyi pa ene ho nkomo na ye bedi na me beje niema e de afiri ma brewa ho na me de bi abo me kotodwum abrewa ahweyi medical ma minika misa akra e de ne ahweyi se hwe enipa kasa ahweyi no eno ne ye poma de nam hweyi no ansana obetu nane afa ha no ne saade ne da wakoma pon so enti no ne poma wudi si ho na watu nan ahweyi ne ye poma nipadua ye poma no abrewa se de wasi akire mutia wan na se mete ase a ahweyi no kura di kan sa na watu nan saade te enye se ufiti preko pa na wahura sim e de se wugina kwam na apese wutwa kwam o hwe ha no ahwe ha eno ne ahweyi no ansa na wate asikwanum wonderful we de wate ase preko pe e de se wutwa kwam o hwe ha na san watwam ana obi a sebe ese wani da ho na wasansuo afiri baabi na wonnom no ohwem yi hwem kurugin ansa ne nsuo no beko anum awakọ ene na abrewa ahweyi afutu sembe na abetimi de amame ye kan ahweyi afutu sem se wo ya akora na asore na se akora aketo akora esode hweyi o so wo ko baabi a ekwayi a wo kwe hweyi aduane a wodi en hweniyi o ensu a wo nom no hweyi mu ye nipadom bi na mo ko baabi ekun a wo ko no hweyi enti ahweyi de eno ne ye poma ti se ewiase a yetie yi pe se ye medie midimuye enne me se asema meka ade se ye tenase da bia no ma hwehwe ato se asemu a mebie ma no aka pa se ade a ehu wiase pa ne wodo
ade ye friend so odo eno ni ade a ehu papa nti si wura wodomu a opoma ne ahweyi wonderful ade ehu ewo wiase ene ade ye friend say odo love the most dangerous thing on this earth is love. And when you want to enter that love, the very good thing that you have to take it into that love is be carefulness. Carefulness. Ahweyi. Obemu ani ada ho. Abra toaso. ahweyi ya ne wodo asema meken onipa odo pa ne timidi nipa ko wura baabi a enye odo e ka bo mu no ebeduru bibi na ada na sakadwen na da asem ma ahwe na da asemesi na se wono kura je so adwane afiri ha yi so na ye wodo pa wodo ade pa eti wodo mu no yenim na wukowura na akowura mu wie se ye namfo se ye adwuma se ye awade wo maame ne wo papa a wawo kra no dowa ba hwie to be hweye pa nsa na wahu wodo no de wu pa ntine enemafo a yetutu yanan etimi kɔ baabi yenkono yenkodidi yenkoyesei de ese ukutemi ye pa ne ahweyi ewiase nyina bibi a woye bia ahweyi ni kuram tina mo se ye poma a yetusi ho ne yetu ye nan ne ahweyi Mesia aye din abuebue masom sa adanko na mitie nsem no wo hwe na wo so tie mpacho nyabotre na besabre jade wo ye bia mu na tie ni ye pa sebie kro transante ngoma no o se woni panyini wo fie na akoto se obi tu ne bafo a wa febi na wo so de tu anam eno na ekoso wae abrawa ne nto aso ne se ewiase ayewe ese obofo a wuni no ne hu nyi hu so obonsem a wuni no ne hu nyi hu so obofo a wuni no ofo ne de wupie ya bonsam ne de obonsam no na eba no de na obofo yi so ye de obofo so ye de obofo nwana se we hu ne se obofo na aba wuni mu nsem a we de ba se ye nsempa se ye nsemoni wuni na ade ba ko a ehu nwanwa pa wo wiase ma yenko jame no e wo se wo poma no wo fa eye ahweyi no se ma yenko jame ba na so obekọ akọja de a di ka fa ahweyi poma no se wuni mi se baabi a wo se me yenko ja no e wo se wo kwa di kai fa wo poma a eye ahweyi no na wo de etu nan na ade ba akososo wonnam wo kɔ baabi wo kwan a wo kɔ enipa mpanyin se abosom anim ekɔ ne mprensa wo hia wo bi no wo hia ase wa kyea wo pese wo de nkomo bi ba ema nkomo ne ntra mensa hwe ne pekwa bi yi wo ho ano fo ahweyi no tu anam wo firi nipa nanim kɔ
Fi se toso me ensa no tra me ensa no okonan a afi na de nsem bi ba na atwe wakoma anwe yi asekwa bi kura na wo kwa wontumi nko na age waka ho na aye nkomo ne we de ba ne we so de aba ne we de ahia nyame amoa ebetomiri bi na akoda awasem o asun sikura na mihia ne ha ene ne yese ne fa ne kwesi ma mfa wo poma no anhwe poma na na muntutu. Okay. Sabro sasa na tie dia. Ene na me bisa se. Metimi agina so aka se menua panyini dwonkuma a edwoso abato mpasua so na oyem na hye bedwani a ofiri mu yi. Ne poma hwe yie no oja no wanachi ana. Ebra wo kono wa mfa poma no. Bia no wo kono. Fi se yade bi wo ho a bibi wo ho a wudi a emmoa. Se no wo hwe baako. Ade wi a me kudi. Kai wo tebia no. Enipa obi a ni mo no. Ma wo wire mfiri wo ho. Ma wo wire mfiri wo ho. Kai wo tebia no na hwe bra aduane a wo kudi ensu a wo konom ensa a wo konom so ahu. Enna se nya yade bi na wo ho ena ye adidie bi na mo kodidie so a ma wire mfiri wo poma no. Poma ne de baabi a wonam bia ma ne mel. Eye me de se wo de mfato ho mienu nyina ka asem. Se ne yere se eye yade. Ebusua binom ena afei wo mo nso mo ban ni bi nso se eye wuduro. Nti se ye wuduro aduane kura na se ye wuduro na mpa ne kun no a oja na hwe yie ofi. Se ye yade nso ne kun na oja na hwe yie wo. De ne yira ka mi ate ase ne se na wo Germany na eho na ne kunu kura no a doctor for ma na kwanya no se oman na fo fida na omra na omedi bi ori a obenim busumi de toso edumienu eye 12 March no onsa na chi na omra abra oguso a wo je ayarehwe se yade na sanse o kiremu a afi atwa mu no mu e na sa yade ni yi ne ho adi e yade etomogem kokoram yade etomogem MYELOMA Giloma sana yade no etie a doctor for ma mu ne ya mo fanche me nyama ne ko doctor school na eba ema wutimi yemre ema okodo nsuo ntentem etimi ka wo saabo wo kidney afei nso no ema ayibi wo ye ridie mu a ekwan efa so enyini no no ema ne nyini a bibia ntimi ensia no uncontrollable enyini ntentem afei ema moja nsore yade na ne yere ne ka no de etimi de ban sunsanso bi no enti wenyina ewo wo ho a na se wo ye ahweyi a omaya fo fida no wa ni bia na aye de wo hwe ho yade a wa menani ana ho no ahweyi no enti Ja ne poma no wonati. Oma ne ye ne dete ne kra na Oma enije ne ye ne deche kra. Wo man afa ofidai. eniji o Enije ne wu. manyofo mbesiesia Mu bi hia age woni se de wo nkodidi ye ne ade. We beba miso banko bia enye. Ose me kwana me koje mani. So ye ne poma no ehu hia no a kesa abre obehunu de ne widiem eye no ko sensun so we nyina aba e ma wakwa no bi nyini abra doctor fo kura ntimi nsia no ehu ne nyini ntentem okon do nsuo ntam umoja timenre wonpom yemre enne ma bebre enti se doctor ni kura ase obetimi akwa wonna wote widie num ti wontimi nka se doctor monhwɛ me na ya na wonsra wo mpanyimfo wanya hwɛ yie oma edew na ede nanim no a wo ni mpanyimfo besia ti se yade no kura de kofa bae no wanya hwɛ yie afi yenkɔwe de awuduro no nso aye ka no saa yade no wohwɛ mu a saa bra a wo kodi saa aduane no na saa yade no kura doctor fo adi kai de ne yere ka no na doctor fo adi kai ka so o yare saa yade ndada endi saa yade na ba me so a
na abrewa semi tu kwan akoya amanyo semo a adendi na menya hwe na memfa manuane mia mfa ma ade enko na yesa papa na ehon so no ono na pum den no ode to pampentire so wanya hwe yie sanse doctor a diagnose me say ya de sei na wo mewidie mu etimi ma me mojare nye di obi eye na bitimi ye bi anemia ma mojare mrewoye me honam akwa bitimi nyini abra yentimi nso ano enne niema bebre a eba ekoye fa so a ye treat say ade we na abrewa enye adeketoa kasa me ka yesua wade kakranya adeketoa enti ne sesa na te de a hade na me kobe ete sa minsuo maduane memma ni nimechi woye mpi wo sika ana wonfa obi a wogini die a obeno a wonkwa waduane ama wo enko na okoto pono ene nkrofo kosi nkonwa kodi aduane ebi a na edi kan no ye di spices atomudie bi a atumu a emwa wo redie mu ebi a na wo kodi nam bi a na aduane bi a emwa wo redie no enti abrewa owura yi firi a wo firi mu no ono aka hu bia na efa baabi no eye ne mere oye ne ma ne bai eye ne mere oye na se ye nua be ma no ye nana no ye ba no ye wofa no wo to nieme bi adense die gya ne ho ama asema fa na se wo fa bibi tra enso aduane no kra wo hwemu a sade wo mo kane ohene ba na asiedu a wontumi oye morning show no wona wotene dwamu yese wo ben wontumi pa bi kra kan se wo ne special aid ene captain's man se de omu chemi ono kra na aduane no wa ni kase o Bernard Ntwibo si akoye chema wontumi wona yesi wodi pasan se omu kochini ya na amanyosem ko bo nto ane ade a wono baaye no na ekom de wo mu enu nti na ewo se ombepe bibi di saa tem no ena die huo no ene a confirm na di ka baaye a na wo matoto according to na asiedu ena wo mu ahwiye ansa na die huo no ebaaye ti die huo ne baaye no jonkuma kra de wo reka odi kakra bi Bernard Ntumi no odi pa sanse na ekom de no ti according to aye ohene ba asiedu no Ntumi de ofe pa ma sa anadwo no ayi jonkuma ya akra mpo na bo aye pa doctor fo baaye mo mo behwe no ne ade a jonkuma nso de kakra bi na ofeye na se owura no ototo niema adense wamfa ofa bibi tra mene me ame nkrofo na akosia ye nyina na ye MPP fo ene aba aduane no kra MPP ni na anu anade aba enti bibia ne ho ebi ewum a ebetimi ahame okay ena akwakowie ni sei mame nka we mfa ntwam ansa na mabewie no magye odi twato ne asore mom ye nya hwe yie ensuo na eye egu to mu no bottle no abrewa ya se de omo ye nini ene so won aya na omo de krata bi ataaso se obi pese oye obi bia omfa pane ne won nchen na bia wumia abase enti omu wai sa lebo na eboso no na ode pane na wom na adukro no de agum owia na ode lebo na taaso nitin de se omfa nyehwe wote ano kakanu anom enti wonhu se tokro bi dem ana wumia na MP na aba enti mesre saa ya ne ayenum ensuo bottle wa no ye benom amom ye nya ahwe yi ba ko a medicine no a me de twidwa no se wiase no aye hu enti obi ape bottle why abrewa Bernard Ntumi ne sorry afia mu na hyase ensem ba ye nyina yenim en asante nananom ne ade ena we nso ko ba ye Ntumi nso ho saa wo mu bi enye se ebi asebe ye tiefo mu ntie ne yem adaroma mu bi de ho hene nye so wona de awudu kogumu na emom no ekobae no wono no bi aka no nti no wona de agum according to hene ba siedu oni eye jonkuma no kra na koda hotel ba akum won mu mi ni ye de aduane no koma won Ntumi ka ho bi a ono nso kra nka obewu a wafia na minimi nyame kura di nechi ene won de ne ho oden oda so te ase so wo fe ye ne boro no ko ene jonkuma no de wafam akum abrewa tiawa asembe na abeka de akire Ntumi asema meka akire Ntumi ne se afi bi wo ho a na enye afepa ema nenso so no de bebe bia na ede abo wokoko
ne se bo kokosa ade a ne wo sa hwe yi na we ti se enkyere kura ena nsem bi sore ye wo abra wo bu kotena ba bi si edi nkomo se ye kofa adwene o ono a de ba ya eye nsem bebre edi mpetehwa wa santememu ha ne Ghana memu ha ja nyankopɔn adawroma esu nyame bo yi a okrama amfa mpaboa ena eja no akoto sese susu wo yi ba ye de eye wi asem ni nyankopɔn a wo ye nadom ma wo feye time feye no na ade na no boro ni nyina na adwo ti fi se tumi aduane no ahoɔdene na ewo mu obeha wo no wa fe agu nti edure bi de be ma wo no na eye adwuma na enya kwan eye adwuma ebi anka saa abere nko nso woni ate asefo asase so nti se nyame adom no edi ne ho afofi amenanya ne tiri adidi mu a chama wontumi de mesre no ana se na dawroma adesre na mesre no me de me nka na hoden so woye me ba me nana bibia Ghanani wowua Ghanani paso ate ade e be ha no bia no aha Ghana nyina ne sensesese ne poma a wo de benante no wonsum din o ma ne wirensi ahweyi da bi biara a wonam no o ma ahweyi enye ne poma woda no wo dwene se nne mekwa ha wo ma ahweyi enikai ansa na wasore kura atua na mo ne mpanyimfo se koroba ene wo kwa wo mba piao empanyin se kroba ena okwa omma asem tenten mo se mo kan se asem da na se nche asem ti asem a me kan asopa mesra mo a eduro so de beje wa kakra bi eti mesra se futuo kakra ana na de abe mumma yensum na yenante a yebet ansa na yebetu na yeni kan hwese ya hweyiye poma no eno adi kan ansa na wonso won bia wotu na asi sa hweyiye poma ne di kan ya uhu se amana da ho nti wo mfa wona ankonkusim uhu se eduro bi da ho nti wo nkonkutia so o kwa kan hu se bia mi koyi meche ekombedeme su kombedeme nti mi mpensuo ba ko bi nchem bag mu ehwe di ka bai odi shem opa opa no bi shem opa wo mu bi eno a shem oba nku bi di so bag nim na se wodi ka efa ahweyiye poma no ansa kura na wutu nan kofo wo ka no ahweyiye ba ansa na wo ka na de bechi anopa wodi safo besia ni se obetuo no wodi ka check o four ties ni nyina ka akoba na egu ase no ehu se ebia gina brane wodi ka akokọ check wo ka na engine no carburetor no wo check wo water tank no mu se nsuo wom na wo check ehu se oil ewom wo wi a wo show drive me no se ebode ebo wo betimi de ehu achi ehu ne wachi na hweye adwuma no anskra na wo bie pono edi key no asieni atu na se wa amfa wo hweye poma no de a wo bie pono na anu atena ka no satan na adwo se de yakwamu na abu afa so ye pentem eno no na se wa amfa hweye poma no enkura ya besre moma yenya hweye sansasante nwoma no eti wo ha aduonum yichemu aduon wotwe no wo se enwa kura hu ne ho so hwe a wonyini dane otopi oye nwani midini abusua pani owusu aduomi yene asante nwoma poma checheku ya poma no won ye ni ebedi enkomo no ono ana ye ni ebedi enkomo no efa ahweyi efutuo ho no efutuo we lecture hall na akoya enka wotua lecture fee mesremo yenim se mumu bi mo chair secretary wo eye mensa otaba asodem bibia mo dwote ne dan etwero mo tra history na matwero school fees se no atua mobile money number no ho bo modern na pe bibi fama abrewa wate na abrewa nsam hye de enye hye na de oden ho no dokona di de wodi twito adi
ade tota bi ahye ne se ase de e kakra bi na momfa ma abrewa na sebe abrewa nso didi a eyeyi aha ne edi mu nyina esie yema mu nyina mu ene hwa woje ahenewa adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sane fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro Wontumi ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratama the confirm ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya